nyinaa yɛma yɛn ho akwaaba ɛwɔ Awurade mu. Nsa ma yɛn ho akwaaba bi ne bia no bi ante ne yie. Yo, mede Nyankopɔn ase sɛ Awurade nso ayɛ adom. Yɛma mmɔden sɛ yɛde akoma ne yɛn honhom ne yɛn kra nyinaa bɛdi Onyankopɔn asɛm a ɛbɛ yɛ akyi. Atodwuma so Nyankopɔn ne mu onyam. Ɛnyɛm nso ɛka ɛho bi. Abɔ mpaeɛ ɛyɛ Bible studies kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim a no ɛsɛ yɛde kaa no akɔsi filling station yɛpɛle a no tibi Awurade adom a yɛnkorɔ no na afei kora no bi a tank na yɛ ma no abu so wogye di aka sɛ amen. Ɛneɛ amtɔmoma yɛn nsɔre ansa na ɛnsi kyerɛ ase adom nyinaa wura ɛde animonyam ma wo sɛ Awurade wotumi kɛseɛ no nti ɔbɔ yɛn ho bae ɛna da yɛn nso yɛba wɔ n'ase sɛ yɛbɛtie ɔno mu asɛm wɔde yɛba wɔ nkyɛn a wonam wotumi no ahoɔden nso kasa kyerɛ yɛn ɛnɛma w'asɛm no mmra ma yɛn na yɛhu anim onyam ɛda wase ɛwɔ Yewura Yesu din yi mu amen. Mamtɔ ne yɛn nso ase ɛda Nyankopɔn ase sɛ Nyankopɔn yɛ mmɔbɔ na ɔde n'asɛm kronkron ɛbrɛ yɛn sɛ yɛgye Nyankopɔn di a Awurade ɛka ne nsɛm bebree no a akyerɛ yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu Nyankopɔn akwae na yɛnante soɔ ɛno nti ne Nyankopɔn de n'asɛm ɛma yɛn no na Awurade asɛm mu no yɛna nsɛm bi wɔ hɔ a yɛhintasɛm anaasɛ emu no ɛyɛ den ɛna ebi wɔ nso a na emu ɛmmerɛ nti deɛ emu wɔ den o deɛ emu wɔ mmerɛ o ehia ahwehwɛmu ɛna nneɛma bi wɔ nso a yɛna sɛ agyidi etimi ehu ne ntam ebi wɔ hɔ a yɛna ehia sɛ yɛwɔ basic things bi wɔ hɔ deɛ a sɛ ɔba kristosom mu a anaa ɔba Awurade mu sɛ ɔbɛsom Awurade deɛ a yɛna ehia sɛ saa nneɛma no yɛtumi ehu no emu bi ɛne Bible ɛne masɛm no eti ne sɛ edin enim Bible asɛm no a deɛ bɛka fa ho ɛno no edin Bible no bi ka sɛ ɛyɛ edin Bible deɛ nanso ehia paa obi ebusa wo sɛ ɛdan na yɛnya edin Bible no a ebi bi wɔ hɔ a ɛbɛyɛ atwadeɛ paa emi bi na kramɔfɔsɔfoɔ bi na wɔpirikyi ɛwɔ ayie bi ase nyinaa me wɔfa na yi ase na ne pirikyi no ara mu na ɔde nsɛm bi yɛ nsɛm kwaa sɛdeɛ sɛ kristofoɔ deɛ mɔmɔ Bible no yɛni Bible mu ebie baabi yɛ ne hɔ a wobɛtumi abie Bible no akɔdwa me sɛ Bible no yɛatwerɛ wɔ Bible mu gyɛ sɛ mɔmɔ Bible no yɛni Bible mu na asɛm obi ka na wɔn ne nimdeɛ nso a ɛdeɛ bɛyɛ na wode bɛyi ano ɔkyerɛ sɛ Koran deɛ ɛwɔ Koran mu a wobie Koran no bi pa kyerɛ sɛ kayɛ Koran chapter sɛ wokɔ mu abɔsi abɔ yɛatwerɛ wɔ mu but Bible no deɛ yɛni edin Bible wɔ Bible mu na ɛyɛ nokorɛ nso sɛ edin Bible no ɛni Bible mu ampa ɛno ne yɛbɛhwɛ mu ne yɛhunu mmerɛ a ɛnyaa saa edin no wɔn de saa edin no ɛmaayɛ na ɛdeɛ bɛnti na saa edin no ɛbaayɛ na nasam no ɔno obi ahyia a na ɔka Nyame asɛm akyerɛ no a na ɔkyerɛ no Bible no ne nkasa yɛde nyaa Bible ne mmom edin Bible ne din no twerɛ kronkron no yɛfrɛ no Bible no ne din no ɛyɛ dan ne yɛnyaayɛ na hwan na de saa edin no ɛmaayɛ because ɛyɛ adeɛ bi ɛhia paa yie paa na menim sɛ nkosie no ɛbɛboa yɛn edin Bible no ɛyɛ English word mo nyinaa monim sɛ ɛyɛ Borɔfo din ɛyɛ Borɔfo kasa edin Bible no ɛyɛ Borɔfo kasa ɛnyɛ Latin word ɛna ɛnyɛ Greek word Bible no deɛ ɛyɛ English word Borɔfo ɛna ɛfrɛ twerɛ kronkron no Bible meka Borɔfo anam sɛ yɛfrɛ mo English mind na ma meka na Borɔfo ɛnyɛ nyɛ ɛfɛ sɛ bi a nipa wɔkɔɔ nyinaa na yɛn kasa yɛfrɛ mo Borɔfo meka English mind deɛ Frenchfoɔ nka ho Latinfoɔ ne Germanfoɔ ɔmo nyɛ Borɔfo sɛ English sɛ woka no English mind deɛ a ɛne menim sɛ ɔmo asɛ nyina doɔ no ate aseɛ na saa Bible no ɛnyɛ Nyankopɔn ɛna ɛde twerɛ kronkron ne di a ɛyɛ Bible no maa no ɛnyɛ Nyankopɔn a sɛ Nyankopɔn ne kaa sɛ yɛmfrɛ Bible no Bible daabi nyɛ Awurade a
ɛna ɛnyɛ awɔteefoɔ ɛnso ɛna ɛtoo Bible ne din sɛ yɛmfrɛ Bible no Bible deɛ yɛmfrɛ ne Bible no ɛyɛ awɔteefoɔ ne saa din no maa no ɛnyɛ awɔteefoɔ ɛna ɛne Nyankopɔn ne saa din no maa no sɛdeɛ Mary ɛbɛwɔ ne ba Yesu abɛwi ase no ɔbɔfoɔ Gabriel ka kyerɛ ne sɛ ɔwɔ akwadaa no a ɔmfrɛ no Jesus no Jesus ne din no onya firi soro Bible no deɛ ne din no mfiri soro ɛfiri asase wɔ yiaa so nso mu asɛm tumi agye nkwa na ɛbɛhwɛ ne yɛhunu deɛ nti a saa edin no ɛbaeɛ yɛdi kan no ɛne ka nte aseɛ sɛ saa Bible ne din no ɛfiri Greek kasa bi mu na ɛsɛ Bible no aborɔfo no ɛnya edin no firi Latinfoɔ hɔ ɛna Latinfoɔ nso ɛnya firi Greekfoɔ hɔ mɛkyerɛkyerɛm kakra ebi yɛka Latin a menim sɛ ebi wɔ hɔ a wɔte aseɛ Romanfoɔ mɛdi wiase nyinaa menka sɔrɔ de Roman o wɔn ka saa Romanfoɔ ka saa na wɔn ka no yɛfrɛ ne Latin nti wɔn yɛ Latinfoɔ sɛde asandefoɔ yɛka sante kasa na yɛfrɛ yɛ asandefoɔ no saa na Romanfoɔ nso wɔn ka yɛ Latin kasa nti yɛfrɛ wɔn Latinfoɔ nti aborɔfo no a wɔn ka English kasa no wɔn nya saa Bible no ne din no efiri Latinfoɔ hɔ ɛna Latinfoɔ nso nya firi Greekfoɔ hɔ ɛka Greekfoɔ nso deɛ a menim sɛ ebinom nso te aseɛ wɔn yɛ nyansafoɔ bi tetete ɛne nyinaa wɔn da so wɔ hɔ na sɛ wohwehwɛ nsɛm mu a Latinfoɔ frɛ Bible no Biblia saa na Latinfoɔ wɔn frɛ no na Latinfoɔ saa Biblia no Latinfoɔ no nya firi Greek hɔ ɛyɛ Greekfoɔ kasa ɛna wɔn fɛm yɛ ɛyɛ Greekfoɔ ɛkasa a Bible no Greekfoɔ frɛ Bible mi ma sɛ deɛ me kyerɛkyerɛ mu yie a besi a Greek kasa mu no yɛka Latin deɛ a yɛka Biblia ɛyɛ hefoɔ kasa mu nyinaa ɛyɛ Greekfoɔ kasa na mmom kasa bi wɔ hɔ a kasa bi awɔ n'abɔ kasa bi wɔ hɔ na ɛyɛ kuro wɔfoɔ mu kasa ɛna afei bi a abɛyɛ yɛn nso yɛka saa ɛne sɛ bi a ɛnɛ kaa yɛka wɔn asɛm kaa ɛyɛ abɔfo kasa bara abibɛnɛ no enuka kaa wɔn a bɛkora adeɛ kaa mu nyɛ kaa ɛnyɛ twi kasa bara abɛyɛ twi kasa ne twifoɔ nya saa kasa no wɔyɛ ne firi abɔfoɔ Latinfoɔ nso Biblia no ɛnyɛ wɔn kasa na ɛyɛ Greekfoɔ kasa ɛna wɔn nso eburu yɛ wɔn famiɛ ɛde bɛyɛ wɔn ɛkasa nti sɛ Greek kasa mu no Greekfoɔ ɛka Biblia a yɛ wɔn kasa no emini books sɛ Greek ni kasa Biblia emini books wɔn nyinaa nka emini deɛ bɛyɛ books ɛnna Biblia mo nyinaa ɛdeɛ sɛ Bible no Latinfoɔ nya firi ɛfan de Greekfoɔ ɛfrɛ books sɛ mo nyinaa Biblia deɛ fa kyɛn sɛ mɛde ɔsɔ akaaka ba de gidi sɛ ɛnyɛ den ti Greekfoɔ frɛ wɔn kasa mu no Biblia no ɛkyerɛ books in general book biara sɛ yɛ Bible sɛ yɛ science book sɛ yɛ geography book books ɛyɛ plural wɔn ɛna singular sɛ book yɛ baako paa ɛna da hɔ sɛ bi a wei ɛna da hɔ a Greek ni bɛfɛ ne biblion ti wei na da hɔ a yɛ biblion ti wei ne ka ho na yɛ bɛyɛ mmienu na mmiɛnsa deɛ a na yɛ plural ɛfɛ na Biblia no Latinfoɔ ɛbɛfrɛ books sɛ mo nyinaa na wɔn frɛ book no sɛ very good ɛnti sɛ wokɔ na Hebrewfoɔ nso frɛ no Sifa ti Hebrewfoɔ no sɛ book da hɔ a book da hɔ sɛ yi a book yɛka book a ɛyɛ English word ɛni Romani a ɔyɛ Latin no ɔno wɔn frɛ no book saa na Greek ni nso ɔno yɛ ɔno sɛ Greek na wɔn frɛ no book Hebrew ni nso ɛwɔ din a wɔde bɛfrɛ no obiara wɔ din a wɔn de frɛ nwoma adeɛ fɛ ne nwoma no obiara wɔ din a wɔde frɛ no na mmerɛ a Latinfoɔ no nka sɛ nka wɔde ba wɔn kasa mu sɛ wɔde Biblia no ba Latinfoɔ kasa mu deɛ a ɛne nka ɛnkyerɛ Bible wɔn de ba wɔn kasa mu no wɔn de ma Bible no wɔn boro de ma Bible nko ara nti ase yi o sɛ nka
Biblia no Latin for and about Mocasa Mono. Some much I said the Abomacasa Modia and give me any books from Qua. But only about Mocasa Mono. Man, I mean, any books. No, only Jinama and your son because the Biblia dia. And then a Casa, but a Jinama and Woman Con. Bible is a Latin if Bible. All the friends say, Biblia, Amen. Latin for Bible say. Bible, Latin for Bible say, Munina. Now, the Biblia no say, what you call Greek Casamodia, Greek in India, or Biblia dia, or when you say books. But the Latin Casamodia, only the general say Bible. Latin, Greek in India. Oh dear, say a Bible. Say a son of oh dear, I'm a friend of Biblia. And you put a door on the swap, your friend of Biblia. Silence here. You can't Bible, and you know, my dear, Biblia, just a Biblia. Now, a door also a Biblia. The Greek in India, when you saw a Biblia, and books. And I like them I didn't know about Bible. I said, you're not familiar. Now, you're very here. And I'm a Bible and a book. So that I can compare a Greek compare the book from. Bible and a so that I so you know, and then you have the Crusoe and a buy. You know, and you go for me and I'm going to do it. Bible, Galatians 6 verse 11. 6:11. Or say, Galatians. Galatians 6:11. Monka akra kasia medemia mensa makre mabremui. Oh, let's say Paul. Paul on one the inside the betray. So monka kasia mia medemensa makre mabremu ndibadia awade womano. In person the buyer, the father said, "Enyango pass and interest any book. A book is a dictionary, a book is a science book, a book is a geography book, a book is a history book." And the Enamia Sama dear, but Enamia Sama is a nature. So dear, Academia Codicary Moa, Omoyusu Upper Best traders, and Yango Passamono, the same Ainua almost a falso. And the father saying Yango Pass and interest, and yet book, a book. And the Greek in India, when we say Bible, a book. Sana Peter Lumina, no far, or say a book, it's not a Biblia. Peter Goma, Paul Goma. Jeremiah Goma, in our Kabumwa, not a books. And the Quran, a book. Now, a holy book, a sumbi. So the Bible, a holy book, a sumbino. The father said a holy book, and said, and yet holy book, Unka Bible Noah. We have Bible Noah. So, okay, Joshua chapter 1, verse 1. And I say, a man woman in free. Someone in a wagon car, one today. Was a man and man woman and free room. Yes, I am ready, but I am woman. We have a power where you to me say, book, Bible, a book. Okay, and I'm a pass Isaiah 34, verse 16. Was a man a riding woman, a monk and kai. Isaiah 16, a book, one cassa. Okay, Daniel chapter at the academic Isaiah 34, 16. And okay, Daniel chapter. Daniel chapter 9, verse 2. Was a Daniel, my manipa, and woman, Concono, in Prince Yanu, young Paul, as Car said, Obama, or how can see about Jerusalem, so. There's an Indian answer as a Bible, and woman. Now, in the wake up to a crown, Revelation 22:18. Was it me do be our check and woman, a decent more dance here said, and woman, me do be a and woman, a decent. Oh, just a dog kind, a decent. And no crown so a woman. A catch a dog said, one tree. There's an Indian answer said, a young woman. Emma, say, I'm a boy, I don't know, say, yet what is your so if you watch a corona, and I may crown say, who said, Casa, on the tree by a bono. A pama de mono, egg casano. Okay, revelation of the book be a Biblion. And the book be a kind of Bible be as okay, Greek Casalon, dear, or Ben the Biblion, and the Beshanti Gabia,
baby o kan say me di obia o te enwoma mu adi say o may biblion sa no de be hye amen hallelujah ya da everybody as na say won say samre bible no enya ni di efiri pan bible no enya ni di bible no abrafo no enya efiri pan abrafo nya efiri very good and a lot of boys nya efiri here for very good and the after na yebe komani ehunu na the Greek for so omunya edin no efiri here afi na ukaniti ade a edin bible no so ukaniti ati ade a enya free the word babylon yes now say ya church mo enwoma bible ne kura ye no obi say say bible ni din no yango pa asamo a e bible no edin ni enya free pan ya so ukaniti ati ade a ni din no enya free babylon unya nyina nka babylon unya nka babylon asefo bankumfo enya edin bible no enya free babylon so ukaniti ade a yes abafo no ye english for no enya free latin for so nya free greek for na greek for no kanka no omunya free babylon so ukaniti ade a the word bible no enya free babylon so ukaniti ade a yes ekwanwan esa no way me ma wo mo e ba me friend no kwa aten na me to no onya ede ni free me ho ana me so me nya free papa ho e ba so nya free obi ho ndi e ba ko mo no a e we de la ko pem sa ha de nya edi kwa aten na ha de nya free ye e di we nya free ha de we nya free ya sa na tie di bible no abrafo nya free latin for so nya free greek for na greek for so omunya na ha se ye na se be mo nya free ye ho de ko pem na se na wo kire mo dia be omunya free last no e ho na obi anya ye de e free ye amen yes bible no omunya free di kama bo di ni tia edin bible nya free di edin be mu mo nyina ema no enya babylon mo fe pass there by ema no babylon aha very good edi je so eternity ade a enya free babylon na de entia yenya sa edin ne free babylon mo no ana mesa metete mu kakra na eboa enya free babylon ene hana mo ntie ni ye pa ni nyina ehia eternity a edin bible no enya free babylon tietia sa eye greek no eye plural ni ntina greek bo be de see ana eye se eye singular bo be de see ye na ni nyina eternity ade a greek for mo nya free babylon ye ka babylon so a babylon eye kuro bi wasa ase wo so no ekuro bi wasa ase wo so ene e na babylon kuro eye Phoenicia fo kuro Phoenicia ene e ka Phoenicia fo no a ene ne Lebanese fo no ye ka Phoenicia ye woman na sa Phoenicia man no ena babylon no so mu bie de se man se dia ka Ghana na Kumase e wa Ghana na tete no babylon no na e wo Phoenicia na Phoenicia no man se o mu de no ti en famo Phoenicia do ko Phoenicia o ka Phoenicia unhunu bio de mo so ka Lebanon de se Ghana ene en fe ko su bio ene en fe Ghana ene obi ka yo sa Accra o ko su a e wa nche ma mo a woni modern name a o bebere ene Phoenicia fo no ene en famo sa bio o mo na ye from Lebanese fo no na sa Phoenicia fo ye Lebanese fo yi o mo ye bia me wi ase pa ye pa e wi ase e do mo ka pa ye because ona ekuro no e babylon no ona di ama bible no ti bible no ekuro ya ni a ye kenkai a ye fere bible nyina no enya fi ekuro bi a ni din de babylon amen na sa babylon si eye tete kuro pa eye kuro bi a okọ abakọ se mu ana wi mu a omo de ti ne kire se about ebi me e kan se efiri be se
mfinhyia bɛyɛ sɛ mpem nkron emu onipa asase wɔ nsuo no ansa na yɛbɛwɔ awurade 9,000 BC to 4,000 BC mu ekuro no ba wiase o ɛbɛyɛ sɛ yɛkan adeɛ a nhwɛmu no kyerɛ sɛ ekuro no akyaa nka wode yesu wuo koraa ɛka ho ne ne sɔre yɛ kɔɔ soro bɛsi no deɛ a ɛsɛ nka ekuro no anya mfie bɛyɛ sɛ mpem 12 wɔ awiase na yɛpɛ kuro a akyɛ paa wɔ wiase paa Babylon ɛka ho bi ekuro a akyɛ paa nipa da so tim bɛsi nnɛ da yi wokɔ hɔ a nipa da so tim bɛsi nnɛ wokɔ ekuro no a yɛfɛ ne Babylon no a ɛbɛsi nnɛ yɛsi kuro no nyinaa ɛkeka kɔkɔɛ sɛ mpem 12 nanso ɛnnɛ nipa da so te kuro no ɛbɛsi ɛnnɛ ɛde wopɛ ewiase ekuro paa akyɛ na anyini na nipa ɛda so tim ɛbɛsi ɛnnɛ deɛ a emu baako ne kuro bɛyɛ a mo nyinaa Babylon na ɛyɛ kuro bi a ɛwɔ sɛ wokɔ Lebanon a ɛsi yɛ yi a Beirut ɔmo ahim kuro no wofiri hɔ ɔkɔ a mo kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ kɔnsini aduonu sɛ wofiri ɛsɛ nka wofiri nkran na wokɔ ɛvan sɛ bi a woba w'ani mu asa no nso wɔn mu asa ɛbɛyɛ sɛ 20 miles bi a wona mɛtumi akyerɛ ɛsɛ wofiri ɔmo ahim kuro Beirut ɛba Babylon ɛnɛ Babylon no ɛbɛyɛ sɛ kɔnsini aduonu a nipa ti mu ɛbɛsi ɛnɛ na yɛsua ɔmo ho asɛmpa yie paa na ɛdin a ɛnɛ deɛ ɛnɛ no ɔmo deɛ no Greekfoɔ na de saa deɛ no frɛ wɔn mo ɛnɛ deɛ ɛnɛ yɛmfrɛ saa Babylon no saa na yɛsua Bible no kɔ no yɛbɛhu nneɛma bebree deɛ ɛnɛ no ɔmo di no kɔyɛ Arabic name a ayɛ sɛ yɛbɔ no Jebel woka ne saa ɛno ano ɔfa ne saa nyɛ okum kasa amen wɔn Bible no so Bible din a ɛde ma Babylon so no yɛfɛ ne Giba ɔka Bible bɛbɛ wokɔ Bible bi yɛbɛfɛ no Giba biara no ɛno ne Babylon so no ɔka yɛnkenka Bible no ɔka Ezekiel 27 verse 9 a ɔka ho asɛm sɛ baabi a bɛka Bible biara baakɔhyia se ɔbɔ din Giba biara no Hebrefoɔ frɛ saa kuro no Giba Hebrefoɔ no ɔmo Bible mu no ɔmo ɛtwerɛ ɔmo nyamasɛm no na ɔmo ɛde describe kuro no ɔmo ɛdin a Hebrefoɔ de frɛ kuro no ɛne Giba ɛna ɛdin a Greekfoɔ nso de frɛ kuro no ɛne Babylon ɛna titimire mu no nso Egyptfoɔ ɛde kuro no so pɛn ɛmmerɛ na Egyptfoɔ de kuro no soɔ no Egyptfoɔ no ɔmo de kuro no so pɛn ɛmmerɛ na ɔmo de kuro no soɔ no ɛdin a na ɔmo de frɛ kuro no ɛne Kubna wɔyɛ no nso ɛna Assyriafoɔ nso ɛdin a na ɔmo de frɛ kuro no nso ɔkɔ abakɔsɛm mu nso a na ɛno nso so ayɛ yɛsɛ Greekfoɔ pɛ ne sɛ mo nyinaa ɛde sua o yɛna nyɛ berɛ biara ne ɛdɛka kyɛ nnipa sɛ Nyankopɔn dɔ owiase sɛ ɔde dɔmaayɛ yɛbɛwi dompe yɛsɛ Assyriafoɔ nso ɛfrɛ no Gubla nyinaa nka Gubla ɛti Assyria kasa mu a yɛ Akkadianfoɔ no Assyriafoɔ kasa a wɔn ka no yɛfrɛ no Akkadian the Akkadians no wɔn language no wɔn frɛ saa Babylon no wɔn frɛ no Gubla ɛna Egyptfoɔ nso wɔn kasa yi mu no na wɔn di kuro no so wɔn frɛ no Kubla ɛna Hebrewfoɔ no nso a wɔn nso ɛtwa nyamesa na wɔn ka nsɛm yi afa kuro no nso no wɔn frɛ no Giba ɛna Greekfoɔ nso frɛ no sɛ Greekfoɔ frɛ kuro no sɛ mo nyinaa ɛnyɛ kuro no din na yɛ o yɛka ne ho asɛmpa yie paa yɛhia paa enti na deɛ nti a yɛnya a yɛde Bible no frɛ Babylon so no na monyɛ kuro no hɔ ntasɛm awie deɛ mesɛ sɛ de kuro no sɛ moho hɔ ntasɛm moho mmerɛ a kuro no din moho mmerɛ a kuro no ɛbaeɛ ɛne deɛ nti a kuro no ne din ahodoɔ nyinaa ɛne sɛ ɛda so wiase ɛbɛsi nnɛ yɛnyɛ no nso Greekfoɔ ɛfrɛ kuro no sɛ mo nyinaa monka ne dɛ Greekfoɔ frɛ no sɛ ɛna Assyriafoɔ nso Kubla ɛna Egyptfoɔ nso ɛna ayifoɔ nso Hebrewfoɔ
ɛyɛ ɛyɛ mo ntwe nka ho Psalm 83 verse 7 so saa di ba no ɛka ho asɛm bebree o Bible ntuma ɛyɛ na ɛyi na sɛ ɛyim kakra bi ne yɛ ka na deɛ nti a Bible no ɛmɔfɛ ne Babylon no enie saa ekura ɛfɛ ne Babylon no na ɔmo seaport bi wɔ habɔ kɛseɛ paa ebi wɔ hɔ ana ɛsɔ paa yie paa na ɛyɛ edwadi bea kɛseɛ paa nti papers a ana books a yɛde twerɛ yɛde yɛ nwoma no wɔhwɛ ne books a amɛfa ne sɛ papers a yɛde yɛ nwoma no sɛ egyptfoɔ na export paa yie ɛwɔ wiase ɔmo akɔkɔ afiri enwura mu no yɛfɛ saa edua no a ɛde yɛ nwoma no yɛfɛ ne papyrus plant yɛsɛ edua no a yɛde yɛ nwoma sei no so ɔmo kɔ nwura mu ne ɔmo kɔyɛ ho adwuma nyinaa wie a yɛfɛ ne papyrus saa na for Hebrew ɛfɛ nsɛe egyptfoɔ fɛ no na ɛwɔ nwura mu deɛ a yɛfɛ ne papyrus plant wonyina yɛsɛ yɛfɛ ne sɛe sɛ plant yɛ nyɛ ne plant sɛ nkuruma ne dua no saa deɛ fɛ no nkuruma dua nti wɔna fa ne sɛ papyrus no papyrus dua ananyɛ saa hallelujah nti Greek Egyptfoɔ no ɔmo deɛ ɔmo yɛ no sɛ ɔmo kɔbu saa nneɛ no nyinaa ɔmo kɔbu wi no ewie a ɔmo yɛ ho adwuma wie nyinaa na ɔmo adira no nyinaa wie a na ɔmo export akɔ Greek man mu a habɔ no a ɛwɔ Babylon no saa papyrus no a Greekfoɔ ɛbɛtɔ ɛde akɔyɛ papers no saa seaport no a ɛwɔ ɛbɛn sɛ bi a Babylon no ɔmo na ships no nyinaa ɛsoa de kɔ Aegean city anaasɛ ɔmo de kɔ Aegean countries a yɛfɛ ne Greekfoɔ ɛni sɛ Greekfoɔ no ɛkra nwoma no a ɛyɛ nwoma nyinaa wie no afiri Babylon port wɔ no ɛde ba a nsɛ sɛ ɔmo bɛfrɛ no sɛ papyrus no wɔn de kuro ne din mu Babylon ne din no na efirɛ nwoma no nti ɛna sɛ yi o nwoma no a yakra firi adwama so a ɛyɛ Babylon a mo export de akɔ Greek man mu no habɔ no ekuro no a habɔ kɛseɛ wɔ no a ɛfɛ na Babylon no wɔn na export efiri wɔde kɔ adwama so ɛni sɛ Greekfoɔ ɛkra nwoma no sɛ no a yɛyɛ ho adwuma nyinaa wie no na wɔn de ɛkɔ hɔ a insɛ sɛ ɔmɛka sɛ yakra papyrus ɛde aba yɛn ɛba yɛn man mu no wɔn de ekuro no mu din ayɛ Babylon no ɛna fɛ pipa no ɛndi nyɛ sɛ yakra nwoma no ɛba a ɔmɛka sɛ papyrus no yakra deɛ bɛn na ɛba yakra deɛ bɛn na ɛba nkɛse nkɔmɔ fɛn ne sɛ papyrus yɛka papyrus a papyrus no ɛyɛ Egyptfoɔ kasa a ɛno nso na akɔyɛ sɛ nwoma nti deɛ wɔyɛ pepa no a yɛbɔ din pepa no amamfo no wɔn nyɛ pepa din no efiri papyrus mu wɔnyɛ no nso deɛ wɔyɛ pepa yɛka ho asɛm no nti papyrus no ɛka papyrus a egyina wɔn asɛ bi a nnua no a writing material no atwerɛ deɛ adeɛ no a yɛde twerɛ no krataa no a yɛbɛtwerɛ nsɛm agu mu no yɛkra firi Egypt na ɛba a habɔ no a seaport no a ɔmo kra firi kuro no mu ɛba no yɛsɛ ɔmo de kuro no di na ɛfrɛ mu nyinaa yɛde kuro no di na ɛfrɛ deɛ hallelujah yɛde kuro no di na ɛfrɛ papyrus no ɛnka English ma adeɛ a nkɔbɛka sɛ pipa yɛde kuro no di na ɛfrɛ pipa no yɛn deɛ wɔyɛ pipa obi ayi so a mɛtwerɛ pipa ɛna wɔnka news pipa no saa edin pipa no nyinaa deɛ ɛyɛ ɛnya firi Hebrew ka ɛbɛn sɛ Greek ka Egypt kasa a ɔmo na papyrus mu ɛni sɛ nka Hebrewfoɔ Greekfoɔ no akra papyrus nka ɛbɛn ba a ɔmo kasi akra papyrus na ɛde aba no ɔmo kasi akra papyrus na ɛde aba o ne mu yakra deɛ bɛyɛ Babylon ɛni ɛsɛ afɛ ɔmo kra Babylon no ba saa no a Babylon no ɛna ɔmo twerɛ mu ɛna ɔmo twerɛ mu ɛni ɛsɛ adeɛ deɛ ɔmo twerɛ mu biara ne atwerɛ ne Babylon mu deɛ n'atwerɛ Babylon no wɔ pipa ni mu ni ana ma Babylon di ni abɛda pipa no so sɔmo te aseɛ ɛni fa ne sɛ bi anka wei no ɛna kɛfɛ ne papyrus
but your credit bar Ghana your friend of Babylon and he said me credit BBI like I said me credit or the baby me credit the baby and there's a amount of book Babylon the book no I pay a friend say Babylon and I pay the instance and get a Babylon no and the book will Babylon scroll and woman I pay the I could not say Babylon and they say be a customer oh so and now we say newspaper and one say ya train of Babylon so say Ghana anya prince ya aduonum and say ya train o say ya train Babylon so mo o mini dia bay munyina hallelujah asan what you say dia na somebody else here because ye kwa ye ni ehunu dia ntia e bia ye ma ye nya the word Bible no and the Greek of one akra afri ebi pia ba wi no an kazan ga ma friend of papyrus and the oka Bible mo dia Bible no dia ye try bebre no oka wanya papyrus room and the friend papyrus scroll Bible no friend ni e friend enwoma mo boye enwoma and ye ka won se ma ne form we no aka ne entesa aka ne dia na ye enwoma mo boye Omo nkai Jeremiah ngoma no oka yen kai Jeremiah 36 verse 2 na sa ka Jeremiah 36 verse 32 kura no Jeremiah 36 verse 2 so nkai Jeremiah 32 Jeremiah 36 verse 2 Jeremiah ngoma boye bi ekura na kira nsema makama kire wo nyina Israel ene Juda ene amama nyina ho frida ne kasa me kire wo ne fridi su ya preso ene be se ene edayi ehemu sa book say na eni o de timire aka ye no na eye nwoma a ye bobo papa so ne ye bobo eye nwoma bi a ye bobo ene enwoma mo boye no ye bobo nwoma no ye fe papa screw eye book e da ho ba ko pa na da ho a papa screw no ana Babylon na e ba ko pa Greek ko pa no say aya je ne e bebre nsu a o fe so e ba ko I'm a fan of say, I have been a papyrus screw and a rule, and the Hobaco and the Hobaco pa. Greek is one in the home fan of papyrus. I'm a fan of Babylon. So Greek in a Babylon, or many book, or many the book, and Kratanoa, writing material. No, I'm a carefree, a gamma so buy and on the bay on the clay mono. Nidina de Babylon, and the Kremo Kranoa. Na many day na account. And now what got karata we. Now what claim moi. Ofo we say be kan karata e mame. E karata. E karata. Ya claim e karata and e di karata no. Si e claim no abeka account. Ya claim so a na account. Sana Greek ni so no. Almost karata no a. E writing material no. Almost find the Babylon. And he said Yago pass and the Bekere Mua, the pen of Babylon. The Obi Ka Babylon and the Kai Babylon, if you Oka Babylon, or Chase was say, Babylon say, and Sawa dear. So, Saka Babylon, Yachan said, a big Chrononia, and now Yachan Babylon, so almost the Meka in an idea. Saka Babylon say Mua, and to say, I can't say, the entire ma, Yenta, a thing, Bible no, the Bible also, and Yamasama man also. No more train or dear baby, Babylon. So much clear, say, Oma clear, woman, Oma clear, young boys, some hour, Babylon. And they say, young boys, and the Akin of Babylon more. Oma fan say, Munina, say, this very, if we are saying some of my Bobo and Oma Kill Babylon, may value say, and Babylon, I have a coupon at Dawa, and Mama Boy about a coupon and a Dama say. And those also Oma Pella say. Now, what about Greek as and a dance on my brother say? Munina, a dance one on my brother, Bibla, and I answer. And I ever also on my brother say, how for? Hallelujah. What you are saying, I cannot see here, dear. Any person out here? Any person out here? My man say, what's the name? Na ya bo mo ya sa bo mo yie pa ya ka ne se ya e me bo e be sa ba fom
no sanitary a me nche bebre o de me se me be ko bebre me ba ni na to ade a de ba se akire mo no se edin Bible no a eda kire enyamesonfo a ye de Bible di e fe ne Bible no eye kura bi a ni din de Bible so no e na di ni din ma sa Bible no na de ndi a e ma Bible no enya ni din efiri sa ko no ekuro ni din mo ne se enwoma no e de kire Bible material na de kire Bible no e de kire ensemu mu no o kra free oman no a o export no e ba ekuro no a o export de ba no insa san ke de enwoma no din ne be press ha e ben se material no yampa ekuro yampa enwoma ni din e material no yema ekuro no a o export ade akọ ọma no so no sa ekuro no din no ana me frɛ saa writing material no ene writing material no so sa wonya twere mu nya wiye nso a ɛna me sɛ yɛ pɛ ne Babylon so nti wonya twere mu wiye ana ne di na bɛka ɛwoma no so tini yɛ pɛ ne Babylon ɛnyɛ bi a wɔkyerɛ obi wa sɛ amanse yɛ Greek ni yɛ bɛbɛ da sɛ ɛno wa nka Babylon ana no wa nka Babylon ɔka Babylon so a onim sɛ wo mini Babylon onim sɛ wo mini Babylon screw the moment yɛ bɛka sɛ Babylon so no onim sɛ wo mini deɛ bɛyɛ ɛnwoma amen anɔfa mo te aseɛ deɛ nipa sɛ na mo te aseɛ mo nsɛm amehwɛ ɔna mo te aseɛ mo nsɛm bi ati yɛ bɔ sɛ kyerɛkyerɛ mu because naka sɛ ɔn sɛ krisosɔn no yɛbɛnyini yɛntena ɛbɛsi da biara wokɔ bɔ nkyene obi bisa sɛ deɛ bɛ ɛdɛn na ɛtumi nya a ɛhe ne ɛnya yɛdin Bible no firi yɛ ne wɔtumi to wɔbɔ sɛ akyerɛkyerɛ mu sɛ Bible no ɛnya ne din firi Babylon amen ɛdi ɛka Babylon so a simply meaning sɛ meaning book kɛne ti adeɛ a sɛ ma ɔte aseɛ book anaa paper ɛdi Latin ne deɛ anaa sɛ Greek ne deɛ wɔn fɛs no book no Bible da hɔ a ɛyɛ book ma wɔn na book no ɛdi wɔn kɛ firi yɛ no ɛna ɔmaa ne din bɛda saa writing material no so na maa ne nya ne din firi saa ekuro no so Latin fo enya ɛdi ne fifan mu nyinaa Latin fo ɔmo nya Bible ne din fifan Greek fo enya fifan Bible so no ɛwɔ soro anaasɛ ɛwɔ fan ɛwɔ heavy anaa ɛwɔ fan ɔman bɛn so ɔkɔ hɔ no a ɔbɛhu sɛ kuro no ɛwɔ hɔ na saa Bible so yi a ɛyɛ Bible no nya ne din firi yɛ no nti mɛmfa nhyɛ adwene mu sɛ obi abusa Bible no ɛnya ne din firi fan a ɔbɛka sɛ wɔn na de ne din ma mo nyinaa na sɛ bɛte ne yie wɔn na ekuro bɛn na de ne din ma Bible no ekuro bɛn na de ne din ma Bible no na ɛdɛn na ɛnya ne din saa mo nyinaa ɛdɛn na ɛnya ne din saa ɛdɛn na Bible so no ɛbɛda anwoma so ɔmo kan ne yɛhyɛ po firi Bible ha bɔ hɔ no ɔba kuro no ɛfɛ ne Bible so no ɔmo hyɛ po firi hɔ ɔba no ɛnsɛ sɛ nka ɔmo de edin no ano ɛbɛn sɛ ɛfa tue hɔ no a ɔmo krataa ne firi baa no ɔmo de krataa no ara din firi no ɔmo mfa krataa ne din mo mɛmfrɛ ɛnwoma no nemu na ɔmo de kuro ne din ayɛ dɛ bɛyɛ afrɛ ɛnwoma no ɛnɛ sɛ ɔmo de kuro ne din fɛ ɛnwoma no ba na ɔmo retwerɛ mu koraa no a na edin no kuro ne din na da ɛnwoma no so no na aka so ɛne Bible ɔmo ɛdeɛ bɛ nneɛma legal documents o biribiara no ɔmo twɛ no ɔdeɛ bɛyɛ Bible so amen yɛmfa nsi anaa yɛnka mi nka ho yɛmfa nsi anaa yɛnka mi nka ho memena yɛdeɛ yɛmfa mi nka ho anaa sɛ kama te asɛ deɛ ano nka ɔdeɛ sɛ monya te asɛ deɛ mɛsa asɛteɛ pirikyi bio sɛ bɛbɛyɛ a yɛbɛkɔ obi ate asɛ obi ɛho nsa mpa yɛka Bible a ɛnya ne din firi Bible so na sɛ ɛka tietietia yɛn mo gyɛ sɛ ɛdɔɔso a Bible so no dɔɔso ɛfɛ ne Greek fo fɛ ne Biblia ɛbaako nso a ɛfɛ ne ɛdeɛ bɛ Biblion wɔn nyinaa nka Biblion na adeɛ baako a
ɛsɛ sɛ yɛbɛnya Nyankopɔn ase Greekfoɔ no ɛyɛ Phoeniciafoɔ a meka wɔn asɛm a ɔmo de ɔmo din ɔmo din ama Bible no ɛsɛ ɔmo ayɛ bi ama wiase paa ɔmo ayɛ bi ɛde ba na wiye yɛ kɛlɛ kɔnkɔn yi a ɛnɛ ekura yɛ ni a yɛfɛ ne Bible so Bible no ɔmo din na da so sɛdeɛ ɔka Bible no a ɔka Isaiah nwoma no a Isaiah ne din na da so ɔsɛ ne kenka Isaiah ne ba ne ɛka no ne kenka Isaiah ba ne kenka no mo kenka Jeremia ne sɛ Jeremia din na da nwoma no so din na da nwoma no so saa na ma wo no so kɔ yɛ the Bible so no ne din na da nwoma so nwoma bi a Greek ni bi a deɛ nwoma deɛ ɔmo ka nyamesɛm ne akyerɛ yo legal documents yo bibia geography yo science yo bibia adeɛ bi a ɛkira bi a wɔ wiase biara no ɔmo twɛn ne Bible so na nyɛ twɛn ne Bible so no so simple da bia na ayɛ sɛ baby message nsɛm bi a ɛmmerɛ nko ara ne yɛawiɛ deɛ a ɛne deɛ yɛntumi nkɔyɛ anim na sɛ wɔkyerɛ bɔ no de kyerɛ yɛnsua ɔmo compare Bible no nsɛm afiri mu baeɛ no sɛ ɛna nipa mpa de sua yi a nka yɛrɛ ɛbɛyerɛ akora anyɛ bi nie meka ɛdii sɛ koma no nsɛm ɛbaa ho a ɛnɛ yɛbu ne sɛ ɛyɛ holy book paa no meka ho asɛm akyerɛ wo a ɛyɛ ayarehosɛm paa sɛ Nyankopɔn asɛm no ameyɛ na yɛ ameyɛ kra na ameyɛ kra nsɛm a ɛsisi wɔ wiase no ɛnɛ saa nneɛma no ɛsaa ba bio wo ɛne sɛ woanyɛ nim deɛ ne yɛntumi antena sɛ na yɛkɔyɛ sɛ Nyankopɔn do wiase o ne yɛgyidi ni na obusa sɛ Bible kɔɛ dɛ ne ɛnyɛ ne din hɔ ne compile Bible ɛmɛrɛ bɛ ne compile Bible no ne nwoma bɛ na ɔmo yi firi mu na nneɛma na ɔka ho na authority bɛ na obi nya de yɛ saa ɛne kɔɛ yɛ nyinaa ne firi fa yɛ ɛyɛ Paul na yɛ ne saa na Paul na compile Bible na anaasɛ nyɛ Paul no mo yɛ yɛwɛm ne yɛhunu na afei yɛkɔ yɛ anim na mɛ yɛnya hoɔden ne yɛde asom Nyankopɔn yɛso Nyankopɔn sɛ ɔmo ayɛ ne nsɛm ɔde ama yɛ nyinaa no ɔmo yɛ nyɛ mu nteaseɛ yɛbɔ empire sɛ Awurade ɛnɛ obi ani ama yɛhunu nwoma kronkron no baabi edin no baabi efiri baayɛ Awurade wasɛm deɛ ɛyɛ nokorɛ ɛwɔ mu sɛ edin no ɛnyɛ wɔn na wɔde saa edin no ma a wasɛm deɛ ɛnso ɛda wasɛm so no ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ wasɛm a ɛsiane sɛ wɔn nkurɔfoɔ bebree wɔn din ɛna da wasɛm so Isaiah ɔde ne din ama wasɛm Jeremia de ne din ama wasɛm ɛnso ɛda so yɛ wasɛm a ɛne sɛ Bible de ne din ama wasɛm a yɛde ɛde akoma gye to me sɛ ɛyɛ wasɛm a kɔsoa na Awurade nya wo mu nteaseɛ na ntimi nkɔ yɛ anim na Awurade yɛ amane amfiri ɛkwan no so ɛde ɔma yi hyɛ wɔn nsa deɛ wante aseɛ deɛ mmom sɛ Awurade bere sɛ woma no ate aseɛ deɛ wɔte aseɛ nso Awurade boa no nso tumi mmoa deɛ wante aseɛ ne nyinaa yɛ mu na ɛnwie pɛyɛ ɛda wɔ ase na wɔ Yesu din mu amen. Because you did different Quran here. Babylons. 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 Babylons.